Right. Aha. Sompa TV and Sompa 93.1 FM transmitting live from Kumasi. Oti and Council Sono Sompa TV GH and also Sono Facebook possibility hour and Edruswa ye Brauno. Mo fancha ye na sports team no so aha omono commentary nanka ye 4 to 6 and so no ene yakoye 5 to 6 ye na nim say memenda ebey me 4th November and the new patriotic party MPP amanyoko no ye kwa about so we the single most important elections that ye call san say ye koyi de butu frank adama yamanyoko no ntino the stakes are very high. Intiene yan sebre kra no ye berum ni ahye Dr. Mahmoud Bawumia so far no ento a opani abo woni ni team no abo nyina no ye behye sade esi akoye ene sade chance nesitie ene sade amanfo si eboje ne so ni nyina behye na afi madi ho enkomo so no ewo aha na afi ahye digitalization ye kan ho asem no so no and the economy no bonus what is the relationship between digitization and the economy no nipa bi ehunu amo e ka ho se pi ni behwe na afetime ram na yahwe nsem no nyina enti no ena de ebenu sademum so no ebeko so aka na etima de nchemu nyina kama pa da free empanimfo ani ye ne wo mo asinkonwa ye bedi sa nkomoyi kacha wunua na wono so fa enkrama nua no se na de yampaya ebedwanso ewo kasafidie nso so no eso adesia amwo mampo nyina no ye betia mo ye pa santimampo constituency ye chia mo ye pa ekro ndie masa ye nia brie pa so honom ntino ye chia mo nyina ene obeti ye ra Dennis kwakwa enka enso ewo dwumadie no eso or former immediate past regional communications director of the MPP ewo Ashanti sanso ena osanso so no enei okoma mponso a o aspase nyame adomo a February no se MPP bietum na yakopre parliamentary primaries no a obepribi ewo mampon wasifom ye pa nei no okoma mpon ne din so no ade asita ye pa no a party for no so no ebo ede ejenes but nka wa ha sanso na yewura Kofi Tonto ono so no oye a member of the Dr. Mahmoud Bawumia campaign and the communications team no o sanso ye national communication team member ota etene nka pa so no ewo various TV and radio stations so Ghana hanmo anei obekansa ewo the studios of Sompa TV and Sompa FM internet ye hwe no mu say ye maame agya snap and be pa to the show na fi ono so kan akra de akere ye enti agya ban so be kan akra bi said the zongo kokos ne e ma o zongo ne so mu hu ne ma de fan delegate wo no agya be simanu bi na fi wo de cancer sounds de akere mu but the main program ne de nei omo abeto omo kan ye pa no ye wura Kofi Tonto and afi Dennis Kwakwa nei womo na yebeti womo enka kese pa so ewo dwumadie so producer so Jimmy Boache ansa medin edebafo asase jima mpanifo ema munyina ajo makwaba edeba dwumadie yi eso sina govi yes sir me na ajo so awodin o nyame adom yenkwan de minia sefa kan beka divine selection nti nyame adom bibia ya okay Kumasi fonso ema akwaba pa meji Kumasi fonso se me de haya na me udi mu je amuse anta hu wanka ko TV so ne adinti no ba se apa na o say ma special akwaba obafi obafi Commander Dennis azanse apomboko na me ado meji di so ho ye ye nyame ti ase enso ho ye pa ema akwaba badumadi enso ameda ase na me fa akwanya eso nchia mampofo se de wadi kai no na na em se ye di ankomo kakra wa radio bebre so that's right I nim sa sum dia ba mate se ese nkrofo sa de junction bi aba bi but sa junction we bebu so
They say the party names have a tribe by Monaye. Nature content. I ain't ever caught them for delegates. I don't want for delegates. And in now for them. Oh, that be that way. I thought that when I had dinner or Brennan Hasaka. I say him said a Jordan court new boy. They say your diabom the tomb. And as I say, as my poor folk to about if you're that, and also I said, and so I'm also. I know your party now, and I say, General Secretary say on fire instruction be my intended there. Okay. Appeal no some backward Jordas and the mini program. And Junction on some minute, I'm to President Yibuso. Now for them, near them. I know there. And then I come a party for one young, you prepared. I would have met me to be tiaba for almost coming to an hour. Remember that quack in the bush. And the teacher about the mama for delegates. And the Bubuso. Yeah, Musa Bamia. Anyway, and I see. Senior, Emrion Benusa. A dear Bakwa, Ghana for be air camp, party for the business air can be, or more money, DMB, and Arjun can be soon. See, I say, I do by economy in Wajima. And I feel also we are digitization. And no amount for who's here, Sadia, enemy, a cosifa. Here, say, economy no, digitize no, and I say, you share inflation, Sanya Mano. How is it related? Now, party for being Tiasia, that's almost a dog or had knee and tea, remember any shame. The Atiana say, when my dear back where you are, send in your quack, so I know you for organize them. And obey a director of communication. That's right. Now, I am funny say, Assembly Ba Asantiman Temuha. Now, penny for was Santiman Temuha say, in your quack. When I director of communication. And some more by your church, you won't out here. Quabontin, Facotuja, can you say? Children semu. Tisa de movie a sorry I tear for the case so I edema party. See a casa de aboa party in count conin ye di. And I name a moye din sorry anopa, Gary, cotton for the case church name. Quack said you may defend the party. Their party, Asante regional regional air or Musaka. And na madwuma so akwakwakwaye na nyame ya adom na tumi ana de kro mo pe mo nsa kan wiye bi abosumi mienu na ebi anchinyiwa hye kakra bi aba na nka chama wontumi aba abonten se wo kwakwa na okotena radio no so ko kan sansem na yede ti asem na finka ni wo wasoma obi se nipa ne nko kasa na ye nyina yenya tumi Ebma ye pre to me no. Ye nyina na ye bo Dr. Mahmoud Bawumia Chidon. Ko gina simpie so emra wo kasa ye kotena tena hobi. Gina baba. Ye ni age. Emma ye wura Mahmoud Bawumia kasa ye chire mu ma sabe ye ma menu mo mu dwom ni ade nyina ti bi ti ase. Men kase no nko na de ba tumi mu but obi abaji atumi se sa ne dwuma wodi ye ne ka ho bititiru ti ne etimi di nkunim papa ye di nkunim ye cheche adodode no ma obi anya bi ebi no mu omunya adodode ni bi enei ka kire ye se na wo ba omia no ko gina simpie so ko kan economy no ho asem ye den arehu ma me a wutie me papa a wutie me enumre fa kwa adwendwene mu se wo ne de sa de di wa ebeye wo de eno hu bi asem na wo kan na nka ma ndc fo nka ma ndc fo nka enei MPP party mu ena ye nuanu mu bia ye ne omu wo party no mu se omu ne ko archives mu ko hwehwe videos o ai na omu de abeto abonten sensemu a ye wura Mahmoud Bawumia kan eni bi ni intino yemfa nso pa no eye ya hometisem so bi mra ne nyina yenya tumi na nipa ne bra wonya ye no enne o how ba ya yeso Mahmoud Bawumia akoka sa asemi ye den eno ene bi
ɛde bono me gidi sɛ intentia deɛ tia ne sɛ asɛm biara yɛwura Mahmood Bawumia kan yɛfa economy no ho biara no ɛyɛ nokorɛ saa mmerɛ no ɛna ɛyɛ nokorɛ ɛnɛ sɛ yɛwura Mahmood Bawumia kan sɛ when the fundamentals are weak the exchange rate will expose you. It was true then, it is true now. Yɛn nyinaa yɛnte aseɛ sɛ Akufo-Addo aban no party for titiriw asi ahenefoɔ ɛna yi Akufo-Addo ma Ghana o me nuanom delegates a motie ɛmra na Ghanafoɔ sɛ ɔmo pɛ kandi nneɛma na di ɔman n'anim no yɛn asi ahenefoɔ yɛn MPP foɔ ɛne ɛkɔɔ Ghanafoɔ hɔ kɔdi adanseɛ sɛ yɛwɔ obi a yɛfrɛ no Akufo-Addo a ɔwɔ nimdeɛ ɛne adom akyɛdeɛ a obɛtumi de adi ɔman n'anim ɛyɛ yɛn ne ɛkɔɔ no hɔ enti sɛ nnɛ ɔhaw bi mpa ba yɛyɛ a yɛkɔdi Akufo-Addo ho adanseɛ no yɛyɛ a yɛkɔsan yɛ ti ma Akufo-Addo no yɛyɛ a yɛkɔgyina mu ma Akufo-Addo no yɛn na ɛsi ehu kwan a yɛne Ghanafoɔ bɛkasa ɔdɔ kwan so ahobraseɛ kwan so baabi a ɛsi yɛgyitum deɛ yɛ ne yɛ yɛmia yɛ ho ne aka deɛ ankɔ yie nso yɛakyerɛkyerɛ mu deɛ ɛsi yɛtimi yɛ na nneɛma sesa nso yɛayɛ nti meka no nyinaa bɛsi sɛ ɛyɛ nokorɛ yɛwura Mahmood Bawumia ɛne ɛsoma no ɛma ne kɔdii economy ne ho adanseɛ yɛwura Akufo-Addo ɛne ɛsoma no sɛ ɔmmɛdi ɔman n'anim enti sɛ ahokyerɛ bi aba yɛwura Mahmood Bawumia nyi Akufo-Addo ma. That's right. What you say? Yɛwura Akufo-Addo onyi Akufo-Addo ma ɔse ensuo mu o awia mu o ɛyɛ mu asi ahenefoɔ a munya agidie wɔ yɛ mu a motɔn yɛ ma Ghanafoɔ no yɛbɛgyina mu ama mu asi ahenefoɔ no deɛ ɛsi yɛ ne sɛ yɛbɛto yɛ bo akyerɛkyerɛ Ghanafoɔ mu deɛ yɛbɛto yɛ ɛba economy ne ho a deɛ bi ne yɛbɛto yɛ yɛba yɛ brɔfo kasɛm bibi yɛ frɛ ne take or pay. Yes. Ghana enyinama ahoɔden ɛtɔ ape a na kanea ntimi nyina so da kompo yɛnuanom enim sɛ nhyehyɛ we ni ɛyɛ a ɛbɛma kanea no afiri hɔ so nam sɛ na NDC fo pɛ ho sika nti no ɔmo kɔgye bibi yɛ frɛ ne take or pay deɛ kyerɛ ne sɛ kanea no sɛ wonya bɛgye a bi yɛ frɛ ne car power na power electricity no wonya bɛgye a sɛ wopɛ sɛ woyusu o sɛ wonyusu o betua ho ka ɛna ɔmo gye maa ne boro so nti ɛbaayɛ no sika na da yɛkyi sika twitwidie over $1 billion ɛyɛ car na ɛsi ɛbɛkɔ ɛno na World Bank panyin ne kɔka ho asɛm a na ɔmo so pa no ɛno ne deɛ di kan deɛ ɛtɔ so mmienu yɛkan wɔ Ghana ha na nkɔfo bebree ne yɛdi akyinyeɛ ɛnɛ yi wɔn sɛ yɛ nua ato esian yɛde na akɔto adentra Ghana banks ahorow a Ghana mmara pon a yɛfrɛ no Bank of Ghana Act a ɛno na kyikyire kwan a Bank of Ghana yɛ na adwuma ne Ghana yɛn sikasɛm ho nneɛma nyinaa no banks ahorow no ebu so bebree mpo deɛ ɔmo fa ɔman ne sika sesɛ gu bag mu di ne te sɛ deɛ ɔmo hyɛ no koso akyɛ die ɛno bi na yɛwura ato esi anya ho amane ne ɔda prison no aban ne bae na ohun ɔhaw a na ɛwɔ hɔ no ɛna ɔse da bi saa ɔhaw we die si egyae ma banks ni gu a Ghana fo ɔmo de ɔmo sika twitwiri di akogu banks ni nyinaa be lusu ɔmo sika enti aban ne me fa saa aka no sɛ ne ɛbɛyɛ a Ghana ni bi a ne sika da bank no ne nsa bɛka na ɛno ne yɛfrɛ no banking sector cleanup. Oh, okay. Aban no sisa nneɛma cleaning efi ne nneɛma na asɛe wɔ yɛn banking system no mu make sure sɛ Ghana ni bi a wɔde ne photo akɔto bank no ne nsa bɛka na adeɛ clean up no ne nyinaa no sɛ ne ɛbɛyɛ a sɛ wode bi 100 cedis na akɔto bank hɔ a onsa ɛbɛka saa 100 cedis no because the banking sector ni collapse ya saa 100 cedis no onsa nyɛ den onsa nka aban ne de 25 billion Ghana cedis ɛna yɛ sɛ adwuma no saa hyehyɛeɛ we nyinaa ne ɛbaayɛ a yɛabɛyɛ ho adwuma pagya ɔman ne si
kwampɔn so a yɛn nyinaa yɛhunu bi ɛnɛ yɛn nuanom a wɔka kyerɛ yɛ sɛ inflation ɛnɛ wɔn sɛ inflation abɛyɛ adeɛ a yɛka ho asɛm mmerɛ a Akufo-Addo baayɛ a yɛde inflation ɛkɔ fam kɔ single digit NDC foɔ ka kyerɛ yɛ sɛ inflation yɛndi ɛnɛ deɛ yɛdi inflation ɔman no economy no was growing at an average of 7%. Industries, service, you don't say what the industry proper, industrialization. Yeah. And suddenly what the service sector, to say MTN, the banking sector, ni na nyini. And a fufi antoata, sebe, COVID, ya rewu to yen yempo and a Russian Ukraine war in 70 by. Make a wake a crabby the actually say, yenim baby a befa o money free. And yenim baby a do money bedrew. And yenim o na Ghana a beto yen. And yenim near ye, man penny a Akufo-Addo cancer. Do I say? Dear yen nimi yen se nipa be shrenenka, nenkwa, near be gis any panon quansa de iden, amano. But the bet me yen says, or mine sick as some tip and some poor, ye bet me sadiaba. And nay, KPNG, Emra. Nkrato mu de betu dwane se Ghana economy no asa ma no homene so IMF bebu sumini omaba omse Ghana economy no se ma no homene so enti omampanya Akufo-Addo asem wo kan se economy ni de enim kwan ebetimi de aba nkwamu bio no nyame adom se ba nkwamu bio enti economy no ho asem ne yebeka we are going to talk about the economy. Until a medical catcher say, Yaya ton, a Akufo-Addo ne Bawumia ma Ghana for no. Yan esi a coho, coach lecture mumu, na be a ye ye mo muhu, the young from Swansea ye mo muhu, yes, a panwacho, na titru. Ye mo mu arishi mu say, ye koye nimi, and near my way, new way, near the big guaquemua, a bit me the assassin nema. It is obi be catcher of the economy in tea, and twaba ma Bawumia. Many panonim near worker. Because as much as our economy no a contribute to your election no ye won near my baby and also be cambom and me a dinya candini and they or the same Bryce Simmons some analysis be or no crown put the new be a metajin and some tum papa but just for analysis purposes or say we share economic challenges na ye woman na nhwehwemu o ma ye kire say still na no MPP e wo kwan so betimi asa fa elections no so mu yi Dr. Mahmoud Bawumia oh yeah because dynamics no bro for kase me kase e multifaceted e ya kwa bebre eniema ye gina so yi kandini e ma o man no e ya kwa bebre nti wadwene o say sikasema kwa ne nkwa ne yebehwe a wanhwe a bedi udokron kwa akwa ne bi ne sei oh yehwe enipa no na dwene mu po ne ne nsusu ya wo ma oman no vision say kakra mpo a yede ma wo de na otimi de ye e de na si wani so daache yes ye Africa ne ye Ghana nsu de akwa ne bi nsu ne ye enipa no mpo no ba bia wo free eno so yakwa abako yes akwa no so bi ye ba bia na hoodin ne na manyokuo na hoodin ye den ejina that's right no so yakwa abako eye niema bebre yeah etisa wo hwe sikasama kwa ne nko a wanhwe ya bayemfo so atiase obi beka se sebe MPP ni asantema ni ni ye ewo mpuntuo mu ne niema bebre mu basabi ese wo yemfo so na hunu kasa na hu kwan a befa so akire won nsemu nipa na bi a wo fom no mpo no benya akoma pa de achew se party ye gi enfo nso tu asantema mu se niema ba ko mienu miensa we ye ntimi anye ne ye ye pa ho achew ye de nhihye egu akwan mu ma asantema hu se ampa ye ko ye nimi ye wogidie ne areshi mu se saa niema we ye ne mo de asensan krata mu betimi aya de aboa ye a ebeye odin beye wonwa se niema betimi adane enti akwa no eye bebre yeah my statistics be the last election I acquired NDC for winning about 10 regions NDC 10 regions no mo winning nyina no so okay count the difference between NDC the omunyaye and MPP the nyaye the difference was just about 80,000
10 regions ni nyina na se obeka the MPP enyaye e wa Ashanti region ene the NDC nyaye wa Ashanti region Ashanti region cancel 10 regions no mo we ni nyina. Yeah, that's very true. E cancel ni nyina one regional e cancel 10 regions no mo we ni. The difference was just 40,000. Tise wuhu oniema yo wuhu kase ye wuhu nhihye ya odi begu akwan mu umma nipa rehye mu mo nya gidie wo mu no kre kwan so odo kwan so ahombrakose kwan so kyerɛkyerɛ niema mu ma nipa te ase e ma omu hu die ntie so omu sa akogina wia so to abama wo no mu nya gidie wo mu a ebeye odin ebeye din beye wan se economy ni nyina achi no nipa ne betimi asa yeden ato abanama enti adwuma so de ebi da yen so ese ye gitum ba ye wogidie se nipa obetimi aboa ma ye adwuma ne nso aye mere kakra no ene yewura Mahmoud Bawumia minim se na mere no ko enti ye ntimi nka nsem bebre ye woni ma ba ko mienu bi a ye nuanom aka na esanka ye kyirikyiri mu because niema ne bebre sebe no ka bi ani na me ma ba ko yewura compare ko se aban ene wonu mo tai Bawumia chi say omu kofa sika twitwiri die aye $800 million e de amano say ontono nche minya so calculator yenye mathematics bi pacho obi a wutie me fa calculator of phone so yenye mathematics uko calculator ne so a be press 8 the number 8 no press 00 nko 9 eno na man $800 million no. So the number 8 now the 000 mako 9 aka ho pacho wanya we are divided say number no by the number 203 000 203 000 unya say ubenya 3,940 940.80 Baba say approximately 3,941 when you say number no times is our number no by 11.5 ubenya about 45,000 45,320 45,320 the area compare kon kan say esi ahenifo nyina o mo beto aba memene dad ayi obubu obusumi e wo me de to so 9 memene da be omo ye 203,000 yes the area a compare kon kan say sikada ye se de ma no si e chama esi ahenifo ni nyina obi abenya 45,000 Ghana cedis 450 million ye chama esi ahenifo ni nyina de obi abenya no me nua 450 million no betimi aye obi abrabom nti se Bawumia wo 450 million obetimi a chama esi ahenifo nyina ato abama na e den no fam sa sika no de ko cheni pa baako se won ko age ye nwene ho me ba ne se mesi ahenifo abrabo ebesesa omo hyebre ebesesa omo sika sem besesa na me wo sika metimi ama esi aheni ni bia 45,000 Ghana cedis 450 million me se me mfa momo na me de kwa akoma nipa baako twene ho yi asem we de atwetwe so pa atwetwe so me nua na Ghana mpoye wo sa sika ni bi da ho ye ba ye sika da foto mu abrofo kasem ye friend FX or forex reserves no na ye 6.3 billion nyame ya adoma ye yire ho by 2021 na ye 9.3 billion de kire ne se ye kwa ho kire mu a sika ye betimi akọ ye mfoto mu akọpone ho kakra na ye de akọ adwaman so ye de ama ye maame nom ne papa nom mo kọkra ne ma akọ adwaman so akọfa ne ma ba me anya bi edi bi aka ye ho no FX no ai na ye bosome 9 ne akiri ponum sika na na da ho COVID yarewuo ne Ukraine tokwa ne ban no sika no so hwan ya na hwan eno ka ho bi na ma ye dollar no ne CD na ho de ne ye den etoape enti ye ko IMF ho se sa sika 9.3 billion no eso hwan ya ma se say endru 1 billion impo enti sama me so yasene a ye ka ye de wa abrochire
sika yɛ sɛ yɛde ma adwadifo kɔdi dwa wɔ aburokyire na Ghanafoɔ nya bi tompo no yɛnya nti mummoa yɛn na IMF sɛ yɛbɛboa mo yɛbɛma mo 3 billion no yɛbɛkyɛ mu mprɛnso ni yɛtwea no kakran mprɛnso deɛ di kan na ba May bosomi ne mu 600 million ɛna deɛ tɔso ɛne obubu bosomi another 600 million bɛba no kora no enya medrie na yɛ pro ya sinima akɔpɛ 600 million ɛde abɛma adwadifo akɔ adwaman so akɔ di dwama Ghanafoɔ anya bi adi ɛde atwea yɛ ho aka wosi yafa saa sika no yafa deɛ kyɛn saa de abrɛ wo nko a wɔsɛgye menua asɛm na ehu menim sɛ menua kwakwa wɔbɛka mi na nkansɛm no deɛ bebree anka yɛbɛtumi ayi ne nyinaa no because ebi ka ɔde ahwem sɛsi akora na deep de obi a ɔtie ɔhwɛ biara no very deep a ɔdwene ho yɛ bɔn sɛ emu ya menua mema baako wo si aban no onka aban no bɛ nipa ɛwɔ aban no mu nyinaa na appointing wɔn yɛyi nipa baako mmienu bi firi hɔ deɛ a ɔmo aka ne deɛ titiri asantema mu ha no wo na wo appointing wɔ bia list fa wɔn nsɛm na menua wo ti hɛ ana ɛte ahase a yɛkasa wɔ Sompa ha yi Sompafoɔ na ma yɛ akwanya ma yɛ ba ha na mebɔ si ebedi nsɛmɔne wɔ ha Sompafoɔ betumi akasa ɔmo ne mu hwɛ wo wabie wo dɔɔ ama yɛ abɛtena abɛ kasa na yɛbɛyɛ biribi na nsɛm fata Sompafoɔ betumi akasa ɔmo ne mu hwɛ ana wɔn mu ɔmo yɛ adwuma wɔ ha yi a yɛafa ɔmo wɔ ha yi a ɔmo yɛ adwuma yi so ɔmo anya ɔmo adwuma yi a managing director ɔno na hwɛ biribiara so betumi akasa onim ho hwɛ because wo na ɔyɛ den ofa ɔmo adwuma ti yɛ den na ɔkasa wo na ama yɛfa nkɔfoɔ adwuma na nne yi nkɔfoɔ a ɔsi yɛfa ɔmo adwuma mu no ɔmo nyinaa ɔmo number do you know what that means sɛ wo ma me ɔkwan sɛ menye bibi na nipa a me suggest ama wo nyinaa no ɛmmɔ number adeɛ na kyerɛ so also question wɔ ho pa question mark sɛ wɔ ho adentina obiara me de ne ma obiara ɛmmɔ number ɛdeɛ hwehwɛmu na me yɛ fa asa nkɔfoɔ no ho Ghana deɛ yɛfrɛ no atoabo gas a President Kufuor Adawroma yɛtu fango ɛso mfasoɔ baako ne baako yɛfrɛ no gas a yɛyɛ atoabo gas no ɛno Ghana gas na hwɛ so wonim deɛ yɛnyina ma ahoɔden a yɛnya ɛno nso boa bi thermal aspect of it no ɛno nso boa wonim deɛ ɔhwɛ so yɛwura compreko na hwɛ so Ghana gas one. Yes. And it's a very key sector part of the it's one of the most strategic places in government. See strategic places what aban mu a Ghana ha we do Ghana gas ka ho. Nti den na sebe panyin a woda Ghana gas ano. Amene o kase nso so no da so eda no eboa nso ayɛ wo fam deɛ obi obegyina ba bia kasa kompre ko nye bibi ma party no na ɔnya no kwafo wasom party papa waboa nti sɛ kɔba sɛ wogyina baabi a Ghana yɛka baabi 10 strategic places in governance a ɛka ho a ɛdɛ na wɔka sɛ wonka aban no ho patro atwetwea so yɛka ne deɛ atwetwea so adwene enti yɛbɛsrɛ sɛ yɛn nyinaa yɛma yɛ akoma mmra fam na mede ma no si no na no menya text message ne say obusa akosan or say where were they when you needed job placements? Where were they when you needed scholarships? Where were they when you needed help? Vote can vote wisely. Mebacho memusa akosan Akufo-Addo bai on fa si ahini bia adwuma mu ana ofa bi on ma si ahini bia scholarship ana bebrebe but Akufo-Addo ntimi mu bia dabi ontimi mu bia scholarship because on man no ye de mra na ye adwuma
so ati ase enti no de qualify no ne aboa ne push no kakra obia kakra enti se ubusa se ko busa si ahene for question se emra na wo pa adwuma no na aban ne wo hia enye fair question if you say emra na si ahene for ne pa adwuma na aban ne wo ho wono na ho odin be so no wa ma o adwuma ne bi si de o man ne hye wonsa Ghana for no mo bekọ akoto aba amu abeyo mampanyin ni nyina no untimi ma obi adwuma ana meboa si de Ghana hye yewura compre konsa yewura compre kuntimi ma Ghana ni bi adwuma it's impossible untimi ma Ghana ni bi scholarship enti ade a untimi nye no adan na ese wo kase unua bi de ese wo ye sabi ahobrase kwanso ani die kwanso me papa akompre ko say na adwuma a wabie no wafa nipa 7,000 wa adwuma nim me pa cho mimbusa o emra na ofa nipa 7,000 no oji CV hwe de o qualify ana oji party card hwe de o ye delegate obuza ho za kosan no ne factories ni ade a wabie no anyamia ya adom a etumpon no bigidi say edikan of our mom qualify say bia ekoba se wo ye party ni mpo dia obi be say wafa but banchi ayden atongum boni nim but dia me pese me kan say eye wadwuma a wabie no wo be fa de edikan owo adwuma no ho de nim de enti 7,000 people na wo fa no wantimi amfa esi ahenefo nyina no crack sam no so say wantimi mfa esi ahenefo nyina de wa ho de be so na wo ye den wo ye ba wa baso wa ye bia ma oman no wa ye bia ma party ye gitum ba den na obi nso aye bia ma obi aden na Bawumia nso aboa me afa obi aden na Akufo Addo nso aboa me afa obi na wokobu se Akufo Addo se aden na wanfa obi a asem de mu da ho papa but for casting you say you can't approbate and reprobate adia yede ye wa enyo ya no untimi nye den emfa nye onua mama me mfa manu nsi emre ni sa na me nua kwakwa nso kan kwa emet fari aka na afi ampofo ni nyina eti ho mo train abono nma pa sima aduanan anesa ahaya Sompa TV na afi Sompa FM Sompa TV GH and so Facebook Dennis kwakwa mamra oswe so far Dr. Bawumia ni team na bontoa ni bia kaka no mawie the whole Ghana de me busaw na obia so epetie ne say from where you sit we can to aba akoso no a nkoma wo so wadi a chances no enim say a bright but also so no ohun say abusanfo ti Dennis yo me na da say ma take opportunity na ncha ya hwefo ani atifo anumre na me mo abaso na team no especially Kwasimensa and Jimmy that's right if we say nya kwanya say fa sa airtime more Dr. Bawumia ho dance no mente some de dey atem ante some de disability no ntimebo mabaso say opportunity ni ba no me and be see me say na me de share myself and I'm proud say the moya be do no moya bi na me aduma na aduma ni nyina pompon so no se me me de be e be hwe se de ho akontabu beko okay I don't time mo hwe ha na yeso ye nam akire ye nam form etie yeah aduma na ye fato ye ho so se pese ye bi no ya amre Dr. Bawumia nkasa de ni pesu no akwaya jasodi ane ton amre pa e say so far minim politician at politics na less 16 years of been camp bibi nkasa we ye propaganda ntia no anase mfo no na brabo bi a wabon pa de we de oyeye nkasa ntia nse no nti odi president ya antibida apart from say the namini akofika here ko to aba ya try manifesto as a party who talks and people listen when a kasa ni pa attention ba I don't know ba for there pre-drama party abon to ala no ma no so ya kan eso Bawumia kasa do nim se ne ma ni nyina no kan no fa bia
yɛba power no first 3 years at least ne nyinaa ma nsusu so papa ma ever affect Ghanaians positively. Yeah, that's right. They be na Bawumia kan say be ya anya kura. Ya anya kura. Bi o ha ya kwa no ma mfaso bi baaye. E kodu ba bi na ban bu ho akonta. E bi na yakɔ yachi because of ya ada occurrences ekoso wi ase ne Ghana nti no de Dr. Mahmoud Bawumia so bi so no aka say akasa do ka den Bawumia ka say obeye nipa. And want to me anya na so ka say economy na yebetumi aye. Ye baaye na GDP growth. Professor Nelson ayi NDC for the president Kufuor Jaya at 7.3. Catch them so more kasa. Our first budget to be Ghana at what growth rate almost cut 3.7. What I say? So I say you can start from where your father ended, but end at where your father started. And the president Kufuor economic growth for free 3%. They could do 7.3. Mels baheno. Baby a Kufuor we known to me. No, say Kosha say free baby a Kufuor. I bet I say free. He said not the moon you do. Mahmoud Bawumia came to start this economy with the president, the economic management team. From a growth rate of less than 4%. Yeah, could do baby an 8.4%. And today, and Okaya went to me. And to me, this is so far so good. The sooner I'm an etona going down to the Pepono. Now, Mekai say, oh, my hada, I shan't region one see from no. Profosu, and no man, oh, my buy, you need the campaign, or course, we are near actually. As I submit to me, I can't say, Susumama Yam Shisham, Mamma Coffom. The Mountain Red so no, yes, I am delegates Neka. Delegates in the friend say, well, in Hamba for the enough, Sankane, a year Sabe, Abasoboka Kanyaba, and Kosafata. Now, beyond the Omo friend say, who deserve no, almost everyone say, baby, I got a general cinema, my dinner. Say, Pubiam and Asa Badia, near Penim before Sabe. Economy no obetumi aye ne yi a chen baby ayi necessary rom we rom nyina to apaso ha rom to apaso wi na keka buma still I ko sine so the go for economy na ye economy ye the economy ye ne ma nyina ye bia na aka bum enti ko ye adwuma wo tri ko ye adwuma wa agree ko ne do court transport mo nyina ma mo ye no ne nyina group no ye ka buma ye economy so it's not the vice president who is in charge of economy. Says Sabi or the sooner or trade or try the one what the achete said the Ubuluto. Yes, I know. Obi Adjuma, why one I say yet. I don't need a kick on the growth in Buma. Naya the abattoir say economy in Grussy. I don't you have a vice president to my direction. I want no ministry, and on for my direction, no ministry be agency be the year, my name Susan Sono. I can say I'm a man for why very, very participatory. I just say one tranche and transfer Sabi, boss, let no one that be. Or Fremo Nipa Tanasi, some whom I deal with her. Mo agency now, and I say, Minister, my friends, some of the year, Juma Ghana for Bijan for Sonia, Jino Honia, now they are cutting the boss with him. You show me another transmissible who we are ruling out. And one thing and there, say, ye be Biana, Kona say, it is said, yeah, teach man on the question because my friends say, at the owner dam. And just said all the successes of MPP government. Then it's for a Kufuor number Umiankwa. Yes, sir. So I said the application. And every good thing I saw my women for the past 7 years. But he's not that type of person. So by this, I didn't man. 2024 elections. Bawumia in 2024 elections is going to be the first person. Let's say he's going to be the first person about Ghana politics. Martin the DFP politics. He directs you to discuss issues rather than so I could do be at him. To ask them that I am question 171. And truly from 2016 ban politics of insult na now don't be umianti abafo. And there will be I want issues so I say for to say we to discuss issues. Bawumia coming from the north. Ade ba kwa me amamanya didi won pa. I say there has never been a time and not be a contested election, MPP, national election. Well, to me, I gather any pie was extremely identity. Yeah, near ethnic group says, I had them to call women, but this is the only man I know, sorry, free ho. Now, on free the major tribe. I was him. Now, so I no problem, in the ethnic group in the north, say, on because of Mediba Umiachi. And so he's going to be the first, not to win, not in Vu. So, this see that. Alasan Yakubu called 2000. Sorry, that was 1998. It's the front farmer. They voted for Kufuor. Aliu Mahama came in 2007. They didn't vote for him. They voted for Kufuor.
So Mahmoud Bawumia is the first North na waba. Even though the region, no dominant region now won't free horror. A man 94% in the super delegate. And possible say in this overall election when you bet me 90% on northern region. And unti say idea into me no. Let them power or my wisdom. He is likely to get it resolved for us. Or any power on ballot paper, so that this is the first time I had to know Swaba. The first time I had to know Swaba when I brought boom so contested election is this time. But he's going to be the first person after 1992. Wako first presidential prime minister wa winning handsomely. Obi anyi bi da after Dubai had the end in the BC da. 92 na a first one, but they Kufuor contested in 92 who couldn't win. He had to come back in 96 and some over winning. Kufuor contested in 1998. He had to come back in 2007. And he Mahmoud Bawumia is going to be the fourth presidential candidate of the NPP. Now I say Dubai had the other lady kind of na yanto abadentino. And all the year so ye but on a time here. On the power contest the first time after 92. Why win the first one no? Or buy now we win a presidential candidate. And he won the North now is Libyan to me win. As I winning all the strongholds of the MPP. And to cry what they could do me no. And what they stream to me now stream. Or fast out what any diaba. And MPP and Casa Subabia who are dangerous in our swagina to say the no quay. And when Timothy says there will be a delegate. There will be a catch, will be a questions and Kofi will say, sorry. Message now Kofi can't say, yeah, the brand is where were they when now almost was that where was he or where were they? No money Ghana, no, so now back to Sunday. Where are you? And then the panel have been a deep campaign to be a channel. Aye, other for us, parents, and depend over you. Independent over you. Or more being your Juma. And so what it means is that so why were they no money baby there then it means they are fighting for their interest to be where they think people are today. One is so the politics mount any interest. Obi a baby. That mean any interest. Oh my God. Oh my country. Obi a baby. They also a president don't pay me. President Tanya Obi a baby. And to on pay on the Obia or pay bond on pay. The Pamacho, I hear do baby, I wait to me, dear one time. This contest, initially, I'm a ball party number so. Not a year, not Sunday to but they could reach in them for Papa and say, Sabi at the dinner they ever come. But going to the grassroots to know. As I am almost a whole cry. Almost a whole, Miss Delegates, I said here the last time, or much for Benavi. Yeah, quite around last week, yeah, this week. Your constituency view how could try. Now constituency for no ana say yemi and say dam ho yen nya na say be mama aspirant to be na mummy ru ma sesa madwen na aka me yeah campaign team na kona ya ka asem na we na me ru na ba yiwa ba ama abonte say aka akwa we mummy mo na su na ono kwa na yes Any mensa na on so na candidate A no omo A na me ru ayi ba kona ma say ye asesa adwen aka we nkwa enti mo na su I will tell you going to every constituency. You quite a movie videos here, didn't so a good crowd. I don't know, Subon, look at Savia and Nipana, sorry, but say, Mumma Sunas and Matthias, the first and Camera. I don't Mahmoud Bawumia win in this election, and yet in doubt. I dear Miss Ray, Mamma dear Manuel Samahaja. Wow, we are Mamma Bawumia Biano, Bawumia Su, Luciano. Next Saturday. I know a tree Trasama Bed constituency, whatever Bawumia and your boots. The delegates will not vote because you appear violent. They should listen to me. Oh yes, because I came to us say the year northeast, Chadiaba acquired 2 and they had 100% about me and northeast. The Mudia and Ghana for Kaiba. So at the end of the day, what was the significance of the people voting 100% for their brother? So Kataka. Yeah, to cry. And until you may have my Saturday. And no Bassa, no cool near my bay chest. You move your Juma and the Bia wood and the Chimba 100 year quiet to trust him. So why you be chairman Swa? Until I saw Bohom buying. Juma, why you chairman into so make sure say Saturday over company. They were in a did now. Yes, I done a gun of 2 was sending say apart. Now the Oben never measure Bawumia said they said or bar or no so obey and it's messery. Juma in any party as must say. Omun him so Argent Omun him so about by Bomodiachi any other person. Omun him say he has that capacity so the break 8. What kind was on there?
oye just a Joshua baby ane papa Akufo Addo start free ya ya kodru pokoko na ehia ho de foforo ehia mojamre ehia be de ohupo no a wo gina ho ni baby ode poma na be kire ni mutini enso ma no eno ti e besre obi a watie Bawumia asem obi a watie free ni campaign team ho saa bre ne bre sese oye waduni fa obi so me time me anka se ni tuntu aba ma Bawumia be ko me nya Bawumia edu ha ma be na appointment the campaign promises no ma be di ba saa se de won me obi fo bi ho yin ko to ba do ba bi a local politics ne de akwa bi aye wo ho no a enti okoto ba ti aka eno se asemo no se asemo obi a ne bo fu ma na koma mra fu na ba we ye koto no ye nyina aye hye brentia me da asema haji anka right eno Dennis Kwakwa aja me ba sa o hwe ma na ewom no ekoto abani bi no zongufu ewom omom fi northern region ma in general we are regional party treasurer ma Asante MPP enti takra bi menko first ebecha yentifo nyina na wo hwe ye party structures na enam say MPP emre bia ye nhyehyɛ papa ebetma bo all across body religiously zongo ye ka ho wo hwe all the necessary coordinators across border yes enina eye nkrumofo eye zongofo na usan hwe baby a eye executives so a Ashanti region is blend of zongo ye zongo for out of 10 elected executives ye zongo for 2 egum over in all out of 17 of appointees no zongo ye was 3 egum e kire se zongo so edimu akotene pa yes na kakra meka no eye se ye nuam zongo a eye baby a NDC e draw almost strong and I say omo vote be brave if you hono yes this time no obia wotie me bia be hu say this come 2024 elections there's going to be a vast difference between the previous elections and this coming elections that are kono the difference factor. no is a Bawumia factor yes papa no me tie nyina na me see economical side me no be ma address kwakwa de no a veteran person every bia also o hwe edwumadi a vice AD no anasa anomutu a woto no enye ne me start Asia no since 2014 a me be executives me na to anomu religiously no he's very religious me kai make sure papa bi o di vice one dance here e kire me that was 2015 2014 onzo ko maka vice ko maka 2014 menene ye haji ba ko bi oso du ho ne no manyina ayiraye vice hia no unse ye hwa no manyina egu vice ne ko maka no ya na mpanyimfo no na ya na ages fo ne nko no anamu a vice tu wona brabo mu no enam onu nti no 2016 election ye ko no e malen kese wo kuma se ha the whole the department also na omunyina to aba ma MPP just because of vice and the religious no onya ade a ye na nhwehwenu modwuma ye oye ne say the Quran ne seka no Quran say o ma ade with right hand side and say left no ho inkrofo mo zungwa vice eto anamo mo abrabo mu efa ebiemu a yare ebimu accommodation ebimu everything aye intervention human being say nipa ye de bobia vice ye wo hwe masalachi krana papa yi hwe central mosque this central mosque have been here for decades obi ani ho ba wo ye no obesi ne fufura na so wo bebu renovating sanko yo obi a sanko be ko si ni wale yeah and that's what we see enough so because religiously any nipa or dweno ho onye se oye because enne obeye president ntina oye no oye ne say aye ne hyehyɛ se oye kremoni bia otimi ye bia oye ye obebi e kopre ukohwe prayer na masalachi fia bi these people are Ghana pray ay molidi no yes uko hu masalachi a vice esi o ho no a enye masalachi keto a no ma bebre papa eye ewa nipa brabo mu no jinsemu zongo the zongo for eka as at now etre MPP delegate eka kire MPP both omo ye nkremofo ye necessary executives ya MPP a hye ni monya to abama ye omo say omo de omo ni ehwe de because insha Allah nyame bo this fourth omo de omo ye krado omo aboabo me ho say as far as this 2024 election is concerned zongo so omo ye krado omo twa MPP
o call social media we hu videos bebree amount for years say ye dey ye twen say many mebusia say MPP to amount the vice will vote for MPP. People that are floating voters, people that belong to the other camp, we NDC, who share social media, everybody is coming out. And that's all more ye campaign the Mavine say, Ayo Munya, but omo ye the man say, or you're competent. No more why you're gonna ha, and I'm more watu. And then Edu say MPP, a beshen in the Munyam no, almost best MPP in the Munyam. That's right. Hans Ereman, Sensa Kwana and Saba. Say, and then. So zongo ni NDC ni zongo ni eye obi a undecided obi obeto amano because anamu aye to ese MPP delegates ni hu say ye koto aba e de ama obi a obetimi aye attractive across the board. That's right. Obetimi aye attractive for zongo community, obetimi aye attractive for Nkremofo, obetimi aye attractive for Christians, obetimi aye attractive for everybody. Inti sana zongo for aye ready. So omo chain this fall for you. Right, Saturday. Right. MPP be share His Excellency the Vice President in the Munyam. No omoso ashe MPP in the Munyam. In the Munyam zongo for transfer me share MPP in the Munyam say both NDC, CPP, all across the board, undecided people know my ready say MPP share Vice in the Munyam. Be share MPP in the Munyam. Atoma ba ama MPP. Right. No inshallah. And no Hajia Zinab, Ashanti Regional MPP Treasurer now attending Kano. Ragovi 20 seconds and then it's not news for news for naba assembly unite here the SN say asia hene for na 2 minutes wo monsem. That's right. Ya ba ha enumre a ene de kwan so ahobrase kwan so ene yesra asia hene for say me da yenumi na me adom na ye kɔ na ye kɔto aba na yenka yura Mahmoud Bawumia ono nso wasum party or the no about for Rama party, or ye Jumadin ama party, and Sumu, a Riamu, where Jinamu ama party. Well, you know, soon in the poor bet me a kayina boom. Send a bay di, you reas a Jumedia, Yina diacoma pa, near the pa, beckham boom, na a Jumaka see a dianimo, yet me a drano. That's it. Dennis, 10 seconds. As I say, so see how they am say, I asked Dama Ubi or the Hoje project. Yeah. Na mpanimfo se 20 ya enya cheso awano de to dem no 2 years so enya na dane ade adwuma ayi nyina na wie yekosi ne dan to bia ha na we de Ashanti region 47 constituencies mesro tra constituency na bo enya ho se oba ba region ho ba bi na ho ne be hu abetwa photo ne video ya ntan ko na fe wa de ti said ya sabi nka o kwa mpi abehwe wa nkasa